106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Nonum eba pai mu say no dia. A hot bite. Any hot bite kasi ene to aso. Ene ye kabachi mu sentampe ho na fe ye je mu boko asane mu sembransem du. Ni akyerekye mama wo. Efiri na tifi besi atoye. Epoye ne anafo. Emfimfim fam. Enhanoa junction bia so. Ni ye de nsem na wura ho. E de ama wo. Na won so nam sa yo so am wo hunu nsem a etwaguo ewo man Ghana na tifi na toye na poye ne ntwara so ba bia efiri achichi ene aben encheye mu ni nyina ne ye de honkomo e de abrawo eye medimafo eba center na dawroma ene waso yesene ya ye de dwumade e brawo abusua yade bia e ha wo fruti nwa no kwasi ubowra no medimafo eba center na dawroma ena wo hwe no atu ase kama e de amawo na emom ukọ no waka kire se ya didi ansa na wanomo a opeso kire se SOMPA just hot kenke eno na kodi just hot kenke eno ne aduane papa no eya pebidi na wo a woton do kron de ye de ma 3 Ghana cedis pe kan bio 3 Ghana cedis pe eno ne ye de ma na won so akwakoton no se ne ye wo pe de bia na nam so aboa wo ama won so atimi nya sika papa e de agu botom wo madawroma eno wo ma so yase na nwumre yi ya tena se e wo SOMPA 106.5 FM enkran de eno nie 101.1 watakwa 103.3 watakrade 106.1 watachima 98.9 wosunya 90.7 ewon kranza ena 101.3 eno ewo doma FM 100.7 onso afakase yi bope bi etie ewo ho sanso na Kingdom 106.1 FM ewo mankasim onso age ya wo bopeten ama obi a enso enye bi etie bi ewo emfimfim mantamu ba bia abusia wo madawroma and one more year some patre dwumade no share your Facebook re so SOMPA 106.5 FM Accra and your Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no SOMPA FM live www.sompaonline.com so nsemi dodo na ne yakruche de agu ho a udu na nya bekin kan betimi aboa na bibia etumi akoboko wo madawroma and wo maso yasene a yede kasie yi ebrewo abusia medin ade odoman koma chiame OBREMPONG na kwaku ampoma afei Ghana nkomo no kan ho na yenso yenka ho na yemfama wo nansan na ubepie mu nkran ha amanfo bebre etoto de srese yenye adan bi wo a ne niema bi esisi baabi structures bi ahodo esi baabi no ensese esi ho nanu a ensuo toye na efa nkran ene Ghana baabi a emufa kase na anya ensuo etoye ehun mfaso ya anya mfaso papa de ma hu sunsanso bone a edebre wo man no ero na ma intensify se ebeya anka wo man no ye nyina ye nkan ye homom wo kwampa so na ye mu aban no na aban no baabi e wo se wodwiri adan adankora baabi a container bisie baabi a obi di store bi asie nse se odi si wo e o si ye yiri nyina de free wo ye wie kura mpa wo mo se ma ye nya debres ni nwo ye nsesa ni nyina kura mfa free ho na ne ye si apɛ mili bi de agum no ayama ye ne mfuturo ne asande akoye kwan kura no a na nka no ano no eba ye ene na no kura ya na metan ka SOMPA Watermelon Street so ya Rising Sun opposite we say street na da ho de kwasi main kwan na ho de bekwa kwasi have do ho no abrosan bi esi we say utim say abrosan no emufa esi street so ya no say esi adwirigu a ebetimi amekwan ni mu ada ho kama ya asem ka bi ye ba kire nanso ya ka gaistifo person mo cheso omunye hu ye nyante ye ne ayeka no ye bekoso aka de akire won na afi wo mo ne nadmofo ene maame lindo oklumo o ba ya adwuma no na o ma ye afi wo kama na afi kwan no mu ada ho na bibia atumi aye fine san nkomo ya yebo ya ahunti ena asante mantam mu ukopie mu kayame mayo ya woda no eye Richard Oforibuadi agiman kura kan de ne ho waje aman dodo na afra ne Kinzuba wono watena sidi ahunu se Odi a show Saudu Baba Yara Sports Stadium anase Kumasi Sports Stadium eya odi atwa ho sia na hwade odi emfo ne nkyira media ho no kra odi atwa ho sia keke na hwade chese containers amanfo abrodi agu stadium wo ne ho edi ba stadium wo munya kra nko bebu wo no de awuram abesi park ne so aba beton ade amanfo de niema asisi kwan ne ho amanfo mo agi stores a ho amanfo baabi kurampo a wo senka ha no yesi nka no tabai permanent structure aso kwabrane abo permanent structure de yesi wo wasi ne se dan ena wo mo de ato apete Baba Yara Sports Stadium ne ehwo saa
ama say wo de kai krampo kwa unya baabi krampo na de kai fa e de akwa akopie abreko a wo ko kotokwa na has ana wo ko black stars wono match eno na KM me yo say won tena ho e ma amanfo emfa sebe mpraduasa wo mo mpese me nkumnya no madufu de pe enya Kumasi Sports Stadium na se Babara Sports Stadium no emmoso eno nti ene woni Asante Mantemu asodafo na wo ho no military men no woni wo ma ka bo ne protection kese pan wo de maaye ena wo mo de awura mu wo ho akodwiri containers edan ahodo stores ahodo a esisi wa wonu hunu se wenum nyina aye nwura ewo ho no wo ma kodwiri nyina atoagu na asem yi hunti ye kwa ahoma no so na ye ne yama ne boni ba wa baidu akọ nkomo ne abusasa so ne aye yete ye no ene ne aye ye ehu bie no eye saa na te se saa na te nso a enkyiremu ne sen se nya saa nso a won fa hama ne bo emfa emaye ba wa majo no hona mu te sen Oba dia do me hoye. Ye de urade ase. Bawa una abutu Asante Mantamu. Efri sobolo ede ba be wuramu stadium. Ana se be fa afo nkwanta abefa sa mfimfi ho no ana ofri ayi asafo ho kra na e ba be wuramu a ana se bi mpo kra na ofri askwa side one na wo de ba na wo de abe wuramu still sobolo ayi ho stadium anim ho no a obefa ho is my kitchen chen ho no ano. Na de wuram na de o de akọ Heroes Park na bibia ye fine. Ni ayate ne se containers ne stores agye wo nyina aboso no kinzu ba sa wantena ho e ma we mu makuma se nye tan wadwiri ni nyina to agu na emom wo akọ no na soldier for de di akire because police for ne mfiswa ona na awo ho se na ma ne bonete Obrempong me na wase na minchi atifu a etie sompa TV ne sompa FM and we inform omra Asante Mantemu to Kumasi sene wadi kan e dia figure no e breka kreni na Asante Mantemu ha kinzuba yimeyo o hadi akeka no ho se kwan bia so obefa so ama Asante Mantemu etumi afa ne ntampa efira no obefa so e science e breka ka etwemu wa na again say so I see ananka continuous I see in my point so na fi tinamfo bi a adinfia wo mutimo de ho adane hide out a say omunya kudi bonete no mo tani akwa kwashe wono obefu mu nyina so sa nduba ka ya ebreka tani na ukupie mu asafo a okekan ho kakra na we na no e baba ya Sports Stadium send your one kasa wadi kan area figure no sia so kwa e ho eba ofasu uburo so a ubewura mu ene woni na ruwa na se waba bipi e baba ya Sports Stadium ho na woni ni dia dance people say so be ju baba ya Sports Stadium ha so wo stadium na kasa ho a amanfo bi yes almost small bonta bodan no abo no so na ebra oba ya nya o ka kire o mo say ebra so wo so omo a omo containers o baba ya Sports Stadium ni na no o me yi o containers e za say adesa na say Jedinidi enam ho a na ekete nkofo na akwotete wa ni babone fo nkudu sekara ni ade na o ni ampam nkofo wonti no se be ya e ho betunya da ho na e ho esipiniti no ene wa mo mu notice ebre krani o mo mo dia na o mu locating through na mpo stadium kete e wa Mantemu a e won e bo de adenti na wo se e de ho ediga nti sa ade ni o ba mo de se o be yi ade na de furu ho ena na wabo mama ni abia na ena abrewa eyi makwam na sane wan kasa wakano nyina ye nim sem da se ebra da people so ebe bi kan mo ko wa wunim ni so hwe wa ka na hwe wo sane timamufu e wo ho eti aburo mpanyifu ko ye kene critical sport ko ye ni sane mu ti buro mu ntino ye ke nwu so wunu ntrenu nti the sad ye ni afi omdo Omuko the ever bear to the almost me for the can you almost mama can and I say here me cast force Mancasa Sudi then I think for can I say I know that you should be a one which was there almost be continuous I hope one what did you mention if you were coffee in you can't say almost doing now we for you the buy almost one almost the Hadane, the almost one, almost the Hadane, the Omodano, means every Omodano, means no more kind about every way, no more kind about every way, demolition already, the Morrison already,
baabi ɔmbɛda akora nso ɛde nanso yɛbɔ akɔkɔ sɛ tu no obi ɔmbɛda akora nso ɛde nanso yɛbɔ akɔkɔ sɛ tu no wantu na ɛnne a kyɛ sɛ ɔmo ba bɛyɛ ɔmo ɛsase deɛ woka sɛ ɛnya deɛ sɛ ɔmbɛtie nti na mɛka sɛ sɛ wobɛgyina asantemantam mu deɛ kwan biara so no demolition ɛsase no akɔ so na akɔ ɛnam sɛ nkurɔfoɔ pii no ara de hɔ adane ɛyɛ beaeɛ a ɔmo kɔ a na ɛsɛ ɔmo kɔkɔyɛ nneɛma bɔne ne ade nanso ne nyinaa mu yɛnka ho ne sɛ temamuku a ɛwɔ sɛ temamuku a ɛwɔ nso no ɔmo nso ɔmo di dwa wɔ hɔ ɛno ɛkwan a ɔmo fa so ɔmo nsa kɔ ɔma no no nanso ne nyinaa mu no kumasi ne yɔ sɛ ɛkwan biara so saa containers no wɔn si wɔn deɛ ɔmo enyi firi hɔ na ɔbɛnpɔn bɛka sɛ asai sɛ ɔmo enyi na abɔ hɔ ban no arrangement no koraa no a sɛdeɛ ɛno ɔmo si ahyehyɛ containers no koraa no na kyɛ sɛ ɛnhyida nhyɛ nkura ebi nso wɔ hɔ containers no wɔ a ɛyɛ dada kyɛ sɛ ɛma stadium no nso koraa ho. Bawa ɔte menka ɛtɔ nka paa afei deɛ ɛyɛ map stadium no ho ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ afɔ no ebi wɔ hɔ a container bi wɔ hɔ a wotumi sɛ ayɛ dada ayɛ ankyɛ nti no ɛwɔ sɛ ɔmu yi na nka ɔmu si foforɔ nanso ne nyinaa da so wɔ hɔ mpipire yi a mene woka sɛ yi a ɛne ɔmu tumi akɔdwiri ne nyinaa gu nanso adehye a ɔmu yɛ affected a saa deɛ wei no aka ɔmu kɛseɛ paa no ka sɛ ebi a ɔmu di wɔ hɔ no ɛno na ɔmu nsa kɔ mma no na ebi di wɔ hɔ no ɛno na ɔmu nsa kɔ mma no na esi yɛ a yɛbɛdi containers nyinaa yɛ firi wei no ɔmbɛyɛ de yɛnyɛ biribi atɔ adigania bie ɔmbɛyɛ de atɔ ɔmu yɛ no ɔmu ma no nti yɛ sɛ yɛboa ama ɛhɔ no ada wɔ wi a nipaboasɛm sɛteɛ no na obia no aduane so no ɛna yɛka gu nti no sɛ wobɛdwi asantemantam no a mɛka sɛ mayor n'ani abere yie paa sɛ ɔbɛpɛ sɛ baabi onipa dida nnan bia no ɛwɔ so onye na so bia ɛwɔ so wo bi firi a kyɛ sɛ biribiara nto no ne nyinaa ka hyɛɛ no a kyɛ sɛ menim sɛ yɛfiri hɔ so a yɛbɛsɛ deɛ ani akyɛ baabi fira nyɛ adeɛ sɛ ɛhɔ nko a na yɛkɔ wie if asafo no yɛkɔ wie abayara deɛ nim sɛ kwa bia so baabi a akɔyɛ hinkayo mu a nneɛma bɔne nketenkete bi kɔ soɔ na ɔmo hwɛ nneɛma bɔne no ɛkɔ soɔ ne adetɔn no a yɛtɔn no na sɛ nneɛma bɔne no ɛkɔ so no wɔ soro sɛ adetɔn no a ɔbɛtumi asigyina sɛ ne yɛnkɔ prɛ wɔn ɛkɔ na wɔn ati wɔn mu ɛna wɔn so ɛdi wɔn aso yie nti wodi saa yɛde a ɛna exercise no atumi aba so na mɛka sɛ ɛnso ebi wɔ hɔ so a ne leader so ne dɛpade ɔwaa ne store yɛ na container yɛ wɔ yi nti ɛba no saa no a kyɛ sɛ wɔn ɛdiri gu saa no na akɔyɛ sɛ wɔn wɔ fie ne ebi atɔ mu ngyina abɔnten na wohwɛ fie nneɛma a ɛwɔ mu no berɛ a wabrɛ a ne wo nso no ɛte maa baako a ɔno ɔhu sɛ yɛdiri ɛho gu saa no deɛ na sɛ afa ne mu yɛbɛka sɛ afa ne mu ɛsiane sɛ wɔnsu da sɛ saa deɛ bɛtumi aba so nanso ne nyinaa mu no yɛbɛka sɛ sisi adeɛ ma ɔno no yɛ nanso nkɔnte na no deɛ yɛdi nyinaa deɛ firi sɛ yɛabɔ nkɔkɔ dada nti wobisa yɛ a asantemantam deɛ saa na ɛza si kɔyɛ okay bawa nsa na megya wa mo akɔ no baabi a demolition yi kɔɔ so paa no yɛnkyerɛ tiefoɔ yie na tiefoɔ hunu ɛyɛ baabi a wofa stadium hotel anim hɔ no na wode kɔfa ayi amas saa side wɔ na fitafoɔ bi wɔ akyirɛ hɔ no ɛyɛ hɔ na ɔho ɛhɔ nyinaa ɛpapa yi to wɔ yɛmfiri to wɔ yɛnkyerɛ mu hɔ bɛpie the side ne side no a ɛpie second gate hɔ no ɛhɔ nyinaa containers wɔ hɔ nti fa amas wode containers wɔ hɔ ɛtwa baba yɛn ako atwi ahyia no ɛhɔ na saa demolition exercise na afɛ pɔm because mehwɛ videos no asɛ mehu sɛ amans entrance no koraa na ɛwɔ hɔ yi ɛhɔ nyinaa ka ho nti ɛhɔ nyinaa containers atwa ho ahyia no ɛna container bi a mehu ne ha deɛ wotumi sɛ wei no koraa no ɛyɛ te sɛ saa ayi 40 fita container bi ne yɛakyɛ mmienu ɛne 20 fita ɛna wasan de rolling shutter gate bi kura san to ano ɛno no wɔn yɛ ne dɛn top guy phone repairs hɔ no ɛhu sɛ saa container a ɛwɔ wei no saa nka kinzuba no ɔno no ɛspɛtisi bi nsi yɛnyɛ no saa containers yi a sɛnea wɔn gyere no saa container wei na ɛwɔ hɔ no ɛno na kinzuba ɛpɛ si yɛyɛ no na ɛnyɛ container bi ase container awe na akye na wɔde aba abɛsi hɔ nti mɛka sɛ ɔmo giri deɛ but ɛnyɛ deɛ wotire ni deɛ deɛ ɔmo ayi o saa na ɔmo pɛ sɛ yɛyɛ no nti wotie ɛdɛ no koraa no a
papa no shot idea black no. Now what you say? Sasa, omo pese, omo no na sa po den na we. Obrempo ni pa do why. And a benye sika ye bi. In the to be like sika aya sa po den na we. Say now, person omo you. We am what me why. The bomb person you what get say me there. I thought you said okay. Bawa the kura mu no we dey taw ye nya kinzu bantiri ya de nya aka na ekoma no wa yi ho no but ne ya tie ne se yesi obi afamu kura hwere ne nkwa eno wati bi obi ahwere ne nkwa okay obi edi ho ahwere ne nkwa obi ahwere ne nkwa na tani na meka no o za ba ni se bi aye mdihie na ade ena akama me baako obi edi ho ahwere ne nkwa nti zo mo bawa ya da sepa ne ama ne ba odi asom ye wa nyankopon won kan ho na sompa ne mu akatu pa no won fa ma ho abusia bawa bedu ye nsentwe ne oto ye nkra edi free asante mantam mu ena ene no abo enkomo no nti ena adwuma a wone kwaye ye no ena uhunu wo screen so wo ho no Facebook re so no bra na ba ha de na timi se we de mema ma no wo de wo be ma ben wom if you are mind pinching them they will show you where power lies enti wobia ntimi nkasa wobia kasa bo ahye de yam nanso senka kwaye ba ko ne bi dia ayi blue black for no dia kabare sanka nkrofo pa omabo eno na akwaya asem kase enti wo mo se sei bi container we sei bi no eno na wone pe e wo ho enti se unya sika mfa nya sa de we bi dia ene na nyame wanka ho pa abusia ne santi ma yenko ahoma ne so na ye ne Mayor Richard Ofori Buadi Ajiman yene ne enkobo wono na waya KMB Mayor ya exercise odi animu Mayor otime ka sompa FM so nie ma joy amede me patro na ohuna mu bokọ de yes class nti na ho na nyame adom yenso ye ho ye pa Mayor na ene de ba ne say na odi soldier for na ko demolition o asem bisa mbacha say o asem bisa you are caught at the time that I'm working. You need sensitivization on content and let address what you want to change. Okay. Mayo, yahunu adwuma na mwakoye ne pa. Na no na amanfo bebre ebusa se botaye no eyedin important na bio container ba ku bi a eno yase na ye modern container eno na se more prescribe se so bi be ye mpo a eno bi no onye manfo obusa se na we ni parodo se na benya sika ye bi enye fa na to mbaja say enye fa na to okay Kumasi is Ghana's second largest capital, known and recognized as the largest city of West Africa. Over the years, we have lived in so much indiscipline. And see, we are reorganizing the city by clearing up engine Ghana's second largest city. If we want to modernize the city and let it look like a fully managed city, 80 containers and sometimes basa a walk and a walk maybe a home will be maybe years ago. And that is what we are doing around a man's portfolio. Me and so one thing, what is a container? Second extra, I just go to the mission. You need a go maybe or into out about. And in card management, the stadium says that any of the container, I see that you get the container just in case we didn't see or stadium or undercount. And we have to make it to every on an immediate basis. And I will not come to that. Yes, Yamahom up to December of 2025 at the assistance of the managers of the sports stadium, because that is from last year September. If you Yamahom up to December to be here, you to December and year. I'm the Japan company for Kayoku in Nassau. If you extend my home, okay, and it doesn't matter. I copy that. It's not about me account.
to the end of March. In April, they started demolition exercise. And then there were lots of requests for a human space food. So all the concerns about this year, and yet they might quit it and the only one that I will affect is the one that will let the place look modern. It is not an intervention to replace them. I am getting rid of all the people there. If you can't be part of the new specification drive, get off your place. Okay. And let Kumasi look like the garden city that we want. Okay. You restore Kumasi. I knew Nyamna garden city, no? If you can't be part of the new specification drive, we will get it off our face. Yo, Mayona, concerns be a month for the verb say, people who are started at unauthorized places. And to bring legitimate consent, don't encourage the indiscipline. Okay. I have said this thing that in Kumasi, I'm not going to accept indiscipline. Everybody should follow. Let's do what will benefit the majority of the citizens of Kumasi and have the true expression of my king or two to let Kumasi look modern and work it towards. And I'm called the Cham Sukoya, you must say, move through her by now what's a pan, now why neat. I don't know amount for no, amount for Busa say. Now we were Alaba, as one say, they call Sabun's own go on, I don't know. A house baby, oh, but I heard your own call. That's Kumasi. Yeah, you want to can't make that money now. The Yanaka continue my in they take the Alaba, but you see, although I have more Alaba, I have been fair, no Modica. Now I can fulfill the antecedent. Alaba congestion and do a freaking room, and my brain is anymore. That's why I've been starting to think of as part 30. SRDT at the GM anymore. All congestion, I know they're saying. Alaba, and it's the same. I have no more kind of budget. You go there. I will start from him. If I start him, no more of the cars that can see you drinks in your evening. Alaba is from the third bicycle. A car that is secret. Okay. And see, near my can say Alaba, you bedroom. My certificate move, yeah, Alaba, by the same wood. Projection and Walaba, certificate move. The Indian Sabian for cooking a Walaba, then for cooking us down, just out for them for Alaba for the target. That is not proper. That's unnecessary targeting. I am working to achieve a certain end, and I will achieve all of that. We need we'll get there. And I know I'll call Santasi on about to say. And we say a man for say, Omobo Abaso Parajuma, Okoya, and Hono, say, Oma, one and Kakra, and Sana Moko, Ako Yoma Free. We are, why you're quite engaging. There's nothing you want to engage them for close to 1 year. And I give them up to end that 30th next one, 31st July. There's nothing that you say. I mean, what videos go to do? Maybe Abbey National. Things and look, people Magna open to the second street Avenue. Come up from us. Also, Omabata, Saturday, 7 weeks. My mom, you know, have to tell the first July, next 1st July. Next week Friday will be all online, otherwise, it's to be there. And on Oka say we Alaba the chassis free room Ashtown Crown Kakra will more see a duty free one year. I have the woman. It is simple. Only master it is simple to work on that. And no, ja, wait there, Yanya with there, and your Nanka Yebusa say, Aso. Ubetimi Asha, one so baby, Neja, one more day to almost say, Send your Mary, I can't some pass there, and here, Baba pay, where they can't cut that. And Tiamo, why I was it a bank. Yeah, best factor, yeah, education. The by faith.
it's going to be a much to September. We'll get there. Mayona, the crack muno. Saturday, I'm okay with stadium. Say, I might you who stadium war no cry. Say, I feel me, I'm a who war no. Because no be tremble one, I mean, who war no. Now, say, Debris and no go on, that man, you're back. Free Monday, then Wednesday, who know you. Oh, okay. Yeah. Say, dear, as Antiman, you, baby, a honey, baby, I was here, yeah, decongestion, baby, I was here, clean up exercise. Can we be chill 1 year? Yeah, my grandma Penny is definitely on the money, man, again. Now, you better come out. I said, you'll be asking them. In Vienna, we there will restore law and order to the Kumasi community. And to the Mecca to be honest, the Enya will be anchored on the interactive. You see, when we have a properly structured organized city, we can attract the appropriate investment. The man sending about 1 year will feel more a pet my enemy. She said, yet to attracted the appropriate investment into our city. Everybody should help us to make sure that we stimulate things, we organize community. Let it look like indeed Ghana's second largest city and the garden city. So now look nice and beautiful. My already not covered where we are. See, already away from demolition. They say, Katie, I'm coming on, because it's Katie, phase 2 come away. And I don't know if one as a contract and a person son near maybe almost sudden tears. What's me engage you on Kakra? The last time I conducted an issue certificate, May 2023. Let me end this in the war. The can't hear the BKDT phase 2. Lay 283 million euro. Let me walk in May 2023. Come the certificate in mine, Cabana or no commuter. The just can hear say the year KDT phase 2. Yaba Yamama. Now, so I'm not that the Mahama Puma playing Puma for less than 4 then I come out soon. Yeah, yes, I hear Petica, and the Ababi face to the Mama come and told me. The day of my son, President Mama came out to me. Mayo, and you may SOMPA ASARE Ghana. Yeah, there was a swatch of Breno Church and say, watch him say, you're queer, near what you be a Samba never do home come. Mo. I was any penny bonk away. You're a Richard. Ajimai ofori buadi wanona dodoana nim se friend o Kinzuba akwa santimanta mu a Kumasi Kropon batan no one da no Kumasi Metropolitan Assembly one ne mayor ya woda no e no wa kire no nti saa container yi a wo mu jasi wa na ba wa ka ho asem yi nya se bia wo mo de ono no wo ye so exceptional na emom mayor se ubeye container mpo a se nya ti se we bia e fe se no we besi wa mana utimi se we die modern and yamfa containers ho utimi se wo de ko stadium ko hwe we ntimi hu bi wa Crossport stadium we za ne ma ye sisi we ya wo mu dwirigui mu hu bi wa Crossport stadium kwasi pon kora ko hwe kwasi pon kwatamale eluma Hama Sport stadium na ko hwe se we bi hu bi wo ho a enti ma yo se won te ase e ma ne ma we se no enyi asantemai mo so bio mo amwo mrom e de ba be si alaba yase mo hwe nanim na wo ba ho edum nso wo bo ho Abi National Street ne so no wase na no ba ma mo ne wo ho hu se ene muni ho ne mo every next week ko mo wo ho a wo be sa aba mo so say living no store on 10 sa na mayo wo kire mu wo be yi mu nyina de afiri ho se na be ya asantemai be sanya ne Garden City no wo be sanya ne bio back esan se ye de ahaya na matena na ye sei ye ni monyam a ye wo eno na mayo se wonte ase e ma ne maso no e ba se ya wo be hu a na obi akoma na ye ne ya wo be hu a bonso obi chepe we ye ba ye ne ye te ye kura ne se wo bi di ayam hyehye e ma ja wo teto ya na no na amanfo se we kura se mo nkɔhwe wo afiri mu na nso nye se wo afiri mu e ayam hyehye nko a esan se wanko medimafo e ba center Dr. Tamada so wona na so ye na medina sesi ye ya make asa kire we medimafo e ba center se udru ho a sisi ya de wo chepe ujonku wo kwatrodwo akora na ye oya wo be yiri nyina de afiri ho na ho atimi ato pa hypertension was so diabetes be ma prostate ho ha no ye nka nwie ye tubirika kɔ hɔ na ye nka ho asɛm enyini nyina emfa mfiri ho awo ne ma ɛwɔ awade enum ɛno ntimi ne wo kasa sesi ye
yama mo bre some de on say July ewu bosome nso na ewu se ye wura bosome nwatwenum na no nso wu na ye hu se wafuru eta so na nkoda de odi agro afuru pe manchi de jem pe manchi de jem na se ye hunu we bi se ukoto kura wontibe nkoto no afabo e de apankoda no a awade ne wani igu no me pa ton twɛn ma ye megu awade tubirika na comedy mafo eba center na won hwew na bibia entimi enye fine abusia ade ba ko ewom ne se uduru wa eho ye kama papa enti wa ya asa no uduru ho no 50% ti wa 2 na esi wo no nko ade yankopon na wa yi afiri wo so na ho atimi atɔ pa me pa charge ye numbers no e 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 7272 15 ye kira kwan we poko ase mayira enkran ha de no and sentimental so ebu akwa agogo ye ne aban school no ho no and edi animhwe just bread and pastries wamada uruma wo and wamode dokono e de aba dokono wamode aba no just hot kinky Jesus our source wamode nkwan so bonten no and wende no na ene se unya just hot kinky ni bi na wudi a odokunu bia woto ne ba bia unni bio say ya fante dokono say ya komi nkran komi no enu bi kura no a unni obi ade bio say just hot kinky correct one pa na ye frese wo a wudi dwumade bia wo hia dokono ne bi wase odi ebra na betu bi ko ena won so a wudi dokono hu dwa no ye se enka ha ho nko do ma nkoto aburu ana enko tachiman ana enko nkranza odi enko asante enko mokola market tinafie ye mpese obekọ nikanika so se wo kwa akoyam aburu wabreko a wadon na ansa no akwa aba be kan ebe ya abampo wodi tinafie na fa ukoma kosi ujanse ne so na fra yen se opedokono ye mfa mre na ton ye de ma ba ko 3 Ghana cedis dodo obi a opesa wo de gie bia bo obi a pesa wo de gie bia wo ho kwan sa wo de gie eno prosi nchew na wo de gie nso a ne wo beto ne behunu sampa we de deserve price no oh yeah e deserve price ne pa just what kenke no e bia wo kura no wo mpesa obetwi mako wo mpesa obeye nkruma wo mpesa obeye hyeto wo mpesa obechechenam sardine beans ni aka nyina wo mpesa obeye no anse yenye ne nyina nka ho ne yemfa mre won so a ye beye ne kama ne de aka ho de abro nti oje ya osi janhye ne so a na wo ton me say nyame yadom wo chena apam just kenke 21 Watermelon Street ye lonche eno nti ya na waba me pato ye kira kwan no e wo domi he ya commercial bank na chi ho e ho ne yebutuo fra yen was 0256 068 832 0256 068 832 na one yen abonkomo wo madawroma eno wo maso yasene a enwumre yi ye de hot bite kase ne nto aso e de ema wo kan ho na session B no ye mfama wo kwan we so sei Afei hot bite kase bono ento aso no yemfa emamo na NPP amanyoko no New Patriotic Party eho na yeshase edi afri woma friends centrofo nhyiamu ene woma asema woma kanyina ne se eba ne sen ye no ane sen na mmene se kane panyini pa no oda maslok adwumako no ano Rasa dina Christine Tamaklo atuo no ebeto odwa se woma asan ne ti ho kora se wonko pebe bi entina na woma se woma ti asam no woma ho adwiri woma amana ye woma wonwa yie pa se dakro na yede obi akwako gina mrana no a sentence ne mfihie du maami kura ye sentence na mano ne wakwa tena en wakwa ka ho enna afe na brewe puma kwa mu busumi etwa mu enna yede ne ba Ghana ha extradite ne se womra mbese be sa ne 10 year jail term no wo ba ye bebia no wo hyekura nkofo kyese ne wo mu hyede ni mafei enno ayeda sore ya wo mu se wo mu de aba betu dwase maami ya sign ho assign it a court of appeal and etna cc surgery no asobra na lawyer for the asem ne kura ko appeal satan ben wo mka se wo mo kwa akoye sa appeal no obi ante ne ete ya ne se ruling no aba eno na NPP amanyoko no echire mu ese yade bi e hadwene pa na se Ghana ha ne yete ne mra ne ye adwuma we bi mu so enya adwuma we bi no so enti se sa apa ne ye de ne na chese ka bi ma menka bi amamuo na yese ye ebuo no any rule of law no eno no he fa na ejina ye adwuma ben na ye won se enya de a won ti bibia se a eye sa yie enti won pesa atene general eden hyehye ya hodo ya won de appeal ni fa so akopie mu e wo Supreme Court no won mechire
kyerɛ mu ye ɛnyɛ saa de a wɔn MPP for wɔn asɛm a wɔn ka nyinaa sɛ we no ya said that dress asɛm no ɛne ya bɔ ne pada ayɛ ne makeup ɛne yɛ de asi hɔ wɔyɛ ne hwe a ɛnyɛ ye Henry Nana Boakye a yɛfrɛ no Nana B wɔno ɛna ɛyɛ dɔnfrɛfoɔ ɛma monyoko NPP wɔno na gyina mu a wɔde saa nsɛm yi ɛto dwa Samaka, and near Mabia air Coswa, our attention in Mono, Papa Justice, Madame Roma, sorry, Nano and Ray, Madame Setinam Tamaklo, or no, Yabon Qued, Swafat, whatever Ghana Sika, Nordia was Sunny Slim, Wafa Ghana Japan, where Jenny Fugoma, a brand party bar, Bayope, a Timako Fanaba. Now watching me a Nunia Chika Clay, Cortese on Kufri, Obia, or far Ghana Sika, 90 million Ghana, Utimo Bibusia, no Biabusane said, now you see who said that's what. Was in Simu or Hamunchichemunai, or Hamunchichemunai, where they intermintia, and if a Sikana Bremi, Sikana, young fan commerce local council, near the Sinica Gut Noko, Yajisica, 1.8 million Ghana cities. Yet a Papa Yan Sacha, a 1,000 Ghana cities, pair and a mammy, or you see. Yapapa Toka, Carning now, boy, a bedu $10 million. Mammy, one Peja one, was a car and boy, a $14.5 million. Or no quite a bear $4.5 million. At your cup, over 50 million Ghana. When you na adanse wo when you na adanse ginam nanso yampemwa ene ya yekotie yeyi eye domfrefo panyine ma NPP amnyoko no Henry Nana Boakye adodo no a efre no Nana B wo sansem kro na mu no enro wo mo hwa ena sade we nyina si ye enti we ya me ne wo ka say ene chief we kra the attorney general ya obo ni din efra ne nkomo yon so di kambo chief justice din Nana B ena owie no the attorney general so eji wo de share Johnson so ene ya wo mo so makwa application foforo kra ya wo mo de akose we ye akoya appeal wa appeal ni so sans wo mo ntena ho e ma se ne adanse ya Nana B ya be kenkan we nyina na ya se wo mfa ne ho nkodi sa de a ene ye na nya kra se de na tamakula se na attorney general ken enti attorney general say wo twen na wa ko supreme court akoya ho adwuma ni nyina no afa wo suro Johnson so anhwe ya ye so amra court kra na wo kwasha America yi na ya ka chen se fa ho kodi kodi wukunu aduane a wo be ya ma obia no na wei se ne anhwe ya memenda kra ntro ne akasa ya akọ ena wo sande afiri akwasha America na ne wo kwasha hode a wo bia hu na kira kwan bi obehu ana wo kwasha obi down blue eno na attorney general kan say we as e ba say no ma ne yam kra hye no eno nti one day wo ka say supreme court wo munya ne ombe ye bia na ne e friend say stay of proceedings no wo munya ne intentem so no wo mfra maame no na say stay of execution wo mfra no nka nche ne say won sam da ha ye nye ne passport nto ho ye nye ne Ghana card kra wenye ne ATM kra wenye sanse sika no de wo ye de ne a wo be je free nsam attorney general say one day wo ka enti say see appeal no a wono mo aye no judge for ateso ya miensa justice Sofia Rosetta Banasco Esa waka ho one preside na wo ejina so keka no mbeka no nyina se atuonu won kwane ba bie no na we mu nyina no wase after 2 hours pepepe wo mu free court room ho no na atene general say de ben so no we oba appeal na wo de appeal na court room say we kra de say the Hague kra no wo de ne bekwa ana say ICC International Criminal Court kra na bekwa akotwa na ma me na san be di 10 years ne won sawam anya sa pan de a ebe ha adwene Ghana for to be to ba de TNDC aban no nya asem kuma won tena ho e ma ni pe ba akopɛ emfa NDC ngo opposition wa bere ko a court aka asem na bia fa akire akototo apapa so saa enti attorney general sura wo suro nyina na se anhwe ye na Supreme Court wan hye maame atuonu se de na tamakulu no wan hye no na wan ka Ghana ha ya ene obetim kra adwane akɔhye Togo na yedasoa ewo enkomoyi yedasoa wo nkomoyi emu na mranim ni akane na woye trofo abedi ekire ema NPP amanyoko no yewra na obribu ahe na ekase wose wo dwene sa niemani ne yekoso nyina no a na ne wra ho ma obi a woye Ghana ni titru pa ne se wo mo na afi na wo mo ba no ene enchirima no wose wo ne wra ho ma mo papa wasanse ye no ane se na me krom ha yete imre bi atwamu ye kase Ghana wutimu se na edimu ankasa ye bodin no a wutimu se ne die bata ho sebe enam krofo bi no kra wo monka entro wose ene yakwan nyina nye intellectuals ne expertise aye wo Ghana ha se ye nya afa ahodie
ne resources nneɛma hodo onyame de adom Ghana gold ne emu bauxite ne emu oil ni saa ne manema nyina ene Ghana wo ka enim guasie se poto na wose wono won kogina baabi nka so woye MPP ni nti no obeka sa MPP fo ayade da bi so bo na ebi bekwa ama MPP ebi bekwa ama NDC wose ene hwede sedi na tamakuro ene chama wuntumi no wo mom keka hwi hwede Ghana aye basa say ye de justice system no kra fra amanyosem enti se bi amra na ebe ye adwuma we binum so wo de ye wa ban mu no ene bekwa ma wose Ghana wodwene sa ne ma nyina ho a na ne wura ho yie pa no no de enche won ka so wo mefa ne sesi a na mo baabi ani mfie na aduru no wo keka kona me na mu ana no na mo so wono wo kowie a wo mo maka wachire no so won beye den sei ene won nsemtwofo kasai media Dabia me kamani baby amadui. I am more than 60. So any moment from now, make me kwamene. Then me shani ekoso. Na me shani NDC omukaye. Na me shani MPP kaye. Na me shani NDC from paying for binumaye. Na me shani MPP from paying for binumsuye no. We suma money we. We suma money we. Sabia me MPP no. Na it will be dishonest on my part. Some casa near MPP Ninti, MPP for the Anya Bonnie, and this no. Some share my Ghana in your family with our resources, with our intellectuals. Now, Manfo Sikadia, Sikaria, Chronobo, hospitals and running hot, Yapaninya, Nipanya Jumania. I weep for this country, and the future is bleak. Nana Obreboahin woye mnanim ni kane so na woye chorofo abede chire ema NPP amanyuko nensem eni yukoti yi afei yengura ensem foforo emu mene wo kasa ya ayi ekoso Ghana ha ayi ekoso no de empota ebi hyase enra Independence Square kohwe Blaster Square ho nyasem kuma ya wo mo decorate wo nyina black and red now so oko forecourt of the State House honso gina mu den owe uza na forecourt of the State House there hwan mo kai Ambassador Victor Gbaho James Kennedy ho Yakubu wono emfinsia no makoma kwadi okron baako 91 afia yewo mu ye mosumi no akoso nsia no medim birthday we ni 2 days ena Victor Gbaho woto aya no awanse do na papa yi in fact wabone homoden pam wo man no enti mampani mahama wantimi antra ne to so kra wo koye ena woni abamu mpanifo awdo bebre enso ekobi na papa yi ye ka ne nyuma pa wo ye veteran diplomat asya ehwabro chire nsam so ba bia okujo to black away wakwatra sa asye kra aye anyuma de abo wo man ne pen eno na mahama yarega ya ono ye dom kase no wo mo na anu ni wo mrase badwafie wo kogina simpie ne apaso a wo kasa ede ama mrase badwa ne nyina no eno wakasa hwe no kra ne nyame anim ni papa Victor Gbaho se wo bi gina ba bi boni dimboni anyam betimi atua naka sense ene ma papa o ye ma wo man no se wo kasa wo ka wontimi nka nwieda. The chiefs and people of Keta and the Anglo traditional area, and to the National Democratic Congress, which he served with such distinction, I extend my deepest condolence. It is often said that the worth of a life is measured not by its duration, but by the constancy of one's service until duty's final call. Ambassador Gbaho embodied that ideal. He served with quite distinction, integrity, and an abiding sense of purpose until the very end. As scripture reminds us, and I quote, we Orimianfo Mahama Yarega, Mr. Kennedy ho. Na we ye pe na Joyce Baba Moktari. Wono ye wafo soronko kura special aid. E de mama mpani Mahama. Wono so gina simpie ni apaso na no wakasa de mama mpani. Waka say to aso. And the respect of colleagues from every region of the world, because he believed that diplomacy was not about winning arguments but about building understanding, advancing peace, and defending the interests of one's nation with honor. His outstanding service naturally called him to greater responsibility. As Minister for Foreign Affairs under President J.J. Rawlings from 1997 to 2001, he helped shape Ghana's engagement with the changing world and consolidated our country's reputation as a respected and principled member of the international community.
Those who worked with him knew that he Joyce Bawa Moktari. Now we yepe abroche so afo Samuel Okujato Ablakwa. One na North Town for Atu Abadia and say when you man mu abrase be fie. One also kasa and was re. And okura pa na say papa ni nyuma pa ya wotena asua ya wono ne wodi ade wo betena ho ebe ye enti no. Wo mo hu se papa no so mo se na nimonyam. Eno nti wo mo dan foforo kra wo mo asia enche wo mbetu akwamu no. One day, Victor Bahodi never to so. I recall vividly how sharp he was when I visited him at the hospital. He remained that he will recover, so we will continue our discussions on matters of national interest. It was Ambassador Baho's devotion to Ghana, steadfast until the very end, and always ready to place his experience at the service of the Republic. Ambassador Baho was a true son of the Ministry of Foreign Affairs. He joined the Ghana Foreign and Commonwealth Service in 1959, only 2 years after independence, advancing through its professional and administrative ranks. He remains the only foreign minister in our district to have risen from the level of a junior career officer through the successive responsibilities of director, chief director, ambassador, permanent representative, and deputy minister, before ultimately serving as minister for foreign affairs. His public service later extended to advising President John Mills on foreign policy and leading the economic community of West African States Commission as its president. Ambassador Baho arrived at the summit of Ghanaian and international diplomacy. Samuel Okujato Ablakwa. Wanona waya amrane so afo ya wa Ghana ne nkuro no wa mono ne nyina wo gina yentem na woni wo ya di nkobo kama e de amaye wono wo ka sa ya owie yo se wo mo de wo new block no e de to James Victor Baho block and I say James Victor Baho building na bibia tumi aye fine na mane boy na no pon chiteku e na kwata si ne nyina kama e de man wo wie ye no e no ne kire mu Independence Square wo mu guso ye preparations na eye yono ekoso no na Kwame Nkrumah eye Nkrumah Fest 2026 eno so ekoso we eye dwumadi a wo mo ehye se de beya osagefo Dr. Kwame Nkrumah we yo mai emampani a odi kan ne legacy ya wo beja ye no wo mbetimi ede akakai na Yera Mahama yarega kro ya kopie mu wo dwumadi no ase ne nsem a wode tu dwane bi ene se osagefo wo ba ye no niema miensa ena wotintim na mamuo ene na brabo eso e wo Ghana hanum se de dikan na ye fa ahudie freedom ne etoso mienu eye mfidi nyuma ya ekohyew ena afa de atwato okra eye abibrem enkabom rapid industrialization ene African unity said ye beka no na wo kire mu se Dr. Kwame Nkrumah wo tena Ghana ha edi aboso bo na yase make sure says fa hodie hu nkomo ya ye boyi wo betimi adi animu se de be ya eso betimi abamfa so eno na na ye nchirima nyina ya ba ba enjoy ya enkrofo bi pese wo mo etoto no ase wo Ghana ha enti sa Nkrumah Fest 2026 no wo mo gidi se ye dwumadie bi a etise ni ye kaakai de wosagefo be ye ene de wo yedru ye ne babie sese ye to aso fra wo gidi paase betimi aboa ama krom ha amanyofo ne wo mo di yanim no enye Ghana nko a bibrem ha sei so ka ho wo mo so betimi adwene aba wo mo ho so na wo mo asabe wo mo adwene na atim akwakoto enwura mu baabi no ebetimi asan abafie biem na wo mo tu anamo bi a wo mo tu anamo ebetimi de mfasode abre Ghana man na wabra wo kasa ne amane boni na opon chichiku e wo hobi. Very simple thing, very simple message reflect his life. And the reason why we will never forget is because of these three simple. One, Nkrumah represented a message of freedom and the agency of freedom. Freedom and the agency. The second represented the message of the betterment of the lot of the African and the agency of that work through rapid industrialization. And the last was a message of unity. The unity of Ghanaian, first and foremost, country that he led. And then ultimately the unity of the entire African. Those were the three key messages that reflected his life. And these messages remain enduring. They remain enduring. They remain relevant every single day in our political lives as leaders of this country. And it is because of the agency and simplicity of these messages that Nkrumah can never be forgotten about, because these are issues that, as my elder sister said, if we listen, we will realize that as far back as 1963 and even before, Nkrumah had designed the path for us.
ene ya ekotie yeyi eye dom dodo no ba no deni yera mahama ayarega afe yengremu na yanko esoro ho na esramenti fido ena no bosum ye wo mu ya ne da to sudu baako ena yanti asem de ewo dagbon se dagbon wura ya na abukari mahama ya otosum yenu ne hundudu no kuma bi womre ne ko South Africa se wo kwaje ayarehwe wo ho a ne yete ye ne se fofia ntota no adwade ho abamo ama ya na abukari mahama wato aya no ewo nsie do eba asa no ema the kingdom of dagbon womu nyina to womu nyina jeje mu ya na akwaya wura ho sempa nanso eba ya no ena womubo kampaku ya na Yakubu Abukari wombo ne din se wonhwe akire se ohempopro no wontoto niam nyina nkosi se wobetimi akora ne wura echi kama pa na no achi no womu aya amane ne amamre bi ya di se fata se womu ye na afi womu yi ohempopro wobetimi ona ya na afoforo kora na bibia atumi akoboko eno na ene dadua ya womu di amamre ne amane agu fom na ne ye kantwene na ye di amane ne amamre agu fom na timi se akomfo yi nkom na womu keka ne magum sa no na tiranye ya uko hye batakari no na se wo hye cha ne chia ne kakra bi abehu ana onse kwa because adwuma koso wo hopa na eba ya no ene uko hwe ye ndi sesi ya womu ya adwuma ho na ehwa ya nije kama pa manfo hu se ye amane ne amamre de na eba ya no omo ye Islamic prayers kakra so omo nyina se ne nkramosum no tie na se na komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa shaye se wono nye no omo ye nyina kama pa na wahene poporo wono na owo lameshegu wono na wanyina simpie ni apaso na wa kyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛkyerɛ sɛne wɔn bɛyɛ amane ne amammerɛ no ne kwan wɔn bɛfa so kora wɔn bɛpɛ yana Abukari mahama wɔn bɛpɛ no kora bɛn ni nasefoɔ nyinaa no ɛne senti a kampaku yana Yakubu Abukari wɔn hwɛ sɛ wɔn na nhwɛ akyiri na wɔn toto nneɛma kwan so obesie ni nana awie anaasɛ ne nana ne papa na nso ɔkɔyɛ amane ne amammerɛ saa de a na akɔyɛ nana mu a wɔbesie ni bɛwie na afei wɔn asa ahyɛbrɛ ɛyi nipa wodi sɛ fata sɛ wɔn na yɛfrɛ no yana ɛwɔ yendi anaasɛ dagbon na nan matra nkonyansa ase so no ahia wɔn na ɔwɔ lamashegu wɔn na kyerɛkyerɛ nsɛm mu sei. That one will be done in camera. You will nobody sees that. It is when they have done that and they will outdoor him. That's why they bring him forward for him to be shown to the general public that we now have the regent. Currently, the Kuna and the elders are in consultation. They are currently in consultation. You see where we call Catholic. That's why they will take the regent secretly to go and do the shaving. They will take him to where they buried the father. We call it Catholic. They will go and do the shaving. So you can find canopies around that area. That one will be done secretly. We wahenia one lamashegu and what church senior dagbon womu yi omo ahen nsem ne na mane man wo checheri nyina mu kama edekere SOMPA kase no ye toa hot bite kase bono so e SOMPA 106.5 FM akra ye ne ya affiliate ahodo a atoa pete wo Ghana ha eni amanone takwa 101.1 wo so e fa bi be matenten enso abiemu wo takwa ho ya wotie dendende anwumre nya asem keto akra ye konsem foforo emu Traditional Medicine Practice Council womo ebo amane se womo ato traditional medicine enyumeku ahodo beye duasa entem e wasantemantamu a ne nyina no kanhyehyɛ ahodo a womo di gu akwam se de beya wom besonsonso na womo ayi womo a womo ni nhyehyɛ so no nyina free system no emu na womo kyerɛ mu se ya na ebibiduro no ayeye no ebinom ye no kwan pa so ebinom nso ya na niema ahodo bi a womo ye wo honom no ya na emmoa e na wokɔ hɔ nso a womo wɔ nkrataa ya sa enyumeku womo nyina di nkrata ne nhyehyɛ no so a council no de amom se wo mo fa nya adwuma nanso eto da nipa na eta ye mfomso ne ade nti ebu wo hɔ a no wo mafom kakra wo bi wo hɔ a obekɔ hɔnom no facility ni si hɔnom nanso ne asa biebie nkura bata nkumankuma bi abata bata ho ye bi asa nkumankuma na ya tete no womo hɔ no womo nyanya sa atumi krata ne se wo mbetete sa branches no de aka ho obehɛ na nipa kro no wakɔ akɔyɛ eto da nso a na ebi adwumayɛfo a yafa wo mo se wo mo nya adwuma no ebi wo hɔ no ma no wo mo nkwalify ebi wo hɔ no so a na se wo mo dwumadie no menhyɛ da nkonkan no nti na council no etu sa na mo no na ne one ntamtwerɛfo di nkɔmɔ head of compliance and enforcement and afi inspection wo council ho ora Michael Lawson
what the aso just said one to two sa facilities aduasa ni mu no ebi aba wo nan so aba bedu eni wo ma bedi nkomo so wo mo America kra no wo be ye niema yi enti sa nkrofo no wo mo hye wo mu cases mu na wo mo ne wo mo adi nkomo ahwe enhyehye ye beboa wo mo nemo wo mo a wo mo meka ahwe wo mo so wo mo nye wo ma dwene so wo ba beje license na wo ba be renew no wo mo de wo mo ne council na kwa kwotena se no wo ma di nkomo se nkrofo no court kra na ye de wo mbekọ a ye de wo mbekọ na eka bi ye wo ho no ya bo wo mo amomo atua ne nsem ni. So far we've closed down about roughly 30 facilities. We've closed down about 30 facilities. And these facilities are facilities where they've failed to be compliant with regulation. You visit those facilities, realize that the practitioner is not on premise. The practitioner has failed to display the license. And the practitioner may have probably established different branches across the region. And he has actually contracted unqualified practitioners who are in there. Most of them have actually appealed to the council, and the council is looking at initiating sanctions. But for ones that we've closed, that they've not appealed to the council to ensure they take the necessary steps to rectify the problem that we've identified. When I go back, we're going to engage the legal team to ensure we initiate criminal proceedings against these practitioners who are operating without the necessary. Ene ya yekoti SCAE were head of compliance enforcement and afe inspection Emma Traditional Medicine Practice Council no Ora Michael Lawson. Na yewuremu ewo ensanfufuru mu. Ghana Standards Authority ena den kratase bi dia ba montere so. Mpacho enkobo we de wo awutie bia no ma wani na ho na tie ni bio. Titiri pa ne wono mo a ekra cars ene used cars efira mo no ne ede ba Ghana ha no. O de hwe na nsan cars bi enne nam kro hwe wo de wa hwe we si ni akra de. Se ubedru Ghana ha no a ubeka se Ghana no ene bi man no eye abrofo bola ya wo mo soa niema hunu bia no de ba begu abibima mu ha sei titiri pa na cars no obonze ni atworo ho accident cars obehu ni atworo chese eno nko a o eno wo mo kwasesa na wo mo de aba Ghana Standards Authority say efri nyame ya adom a October 1 osema me nka no 1 mpo October 1 1st October no a wo kra kai e de aba o man mu no tie na hye no nso wo mo say wo mo awe bia requirement e friend say GS 4510 se etraso anase nuru a o ka no de ba anye yi na anie wo se won ba be hwe se ka bi o wa tim se we ye de ye port ye mane mmebedru Ghana ha te se na no trotro ya ye tena ma etiti ye na hu meni apam kwofo trotro bi u tena ka nu mukura no na usomu a obete twen enso na 26 na ne bo ho che se ye de portifila fa ho a ka na ye mre se enkrofo bi ayi no ena ene nam Ghana ha sei saa utim se ka no enye road wadi enso no nam ha ye mpre masa cars ne ma ha kura afi wam se cars ya ye yusu be se mfie du awie wo ho no wam de ba ha no ye mpre Ghana nye bola ene ye de sa cars de ba begu ha afi etie bio ye wo ka bi wo ho a utim se we eye jahye ene hye ka no he se ne ya kura ne ye ka no ena eja hye ka no ende anase enura ne ye ne ja hye ne nde ochina de ba yenye ensese bedu port kura ena bio ena anu ya tsunami sisi ya nsuo yiri Venezuela fo ne India sei kohwe India sene nsuo yiri fa ho no mo ka si bia nsuo fa no na akosi nkonkon so ba bi no akotam de ato container mi so de ba Ghana yenye ha ho mfa ma yenye kura afa bi o ho atimi se ne chassis number no yenhunu eno yenye ena atimi se car no ni cage safety cage no ya damage utimi se ba bi o ha utimi se car we de mu abumienu enso ya sada won se ya so ne ha ne de fan belt abom container belt ni bi ne de abom ne de ato container mu ne de aba eno nso yenye ne akra ka de ba yenye bent or twisted structure eno nso ha ho mfa magana ha wo nim ba bi America de akwesi afa wo mo kire say one prohibit importation of originally manufactured right-hand vehicles. Voxy no from October 1. Yam fa Voxy nia Rahama mini no how they babes and wahano. Yam fa no mabu. One more cut to Ghana Standards Authority no into where I can. One country road safety authority. Lawyer Abraham Malaba say, one mon come over DVL, new quay, one also no come on the miss corner dahano. Now I'm on way in our one kama. Now we are muy in ano. One say a friend.
pre-export verification of conformity pivot no no any program no sane etie enti se wo wo krakai dia bo man Ghana mu wo na so sika te se den ye man fa ka fun e be si Ghana ha na mfa be kunkum Ghana fo sa de be ba wo de ne ya use kra bi abe 2 months 3 months bi a che kra ne bi abe 2 years 3 years bi kra na de ba na 10 years de ade ya bola Ghana Standards Authority say Ghana standard ya page say ko bi kra say en front tilapia enti say ya kra ne ya kwaya nim ya boro so ye ntra ma mfa ka fun bi amesisi Ghana ha na mfa me kunkum ye na Deputy Director General one here in charge of general services Ghana Standards Authority a friend say Samuel Abdullahi Jobanyite Jabanyite one na what is ankrata yi nyina ereba ya watwocho ne kama eno ache say unipa kura asesa de we wonti ase won so tworo bra fa koma won wo opposition bia fa koma won nya sa October 1 ni duru ho na say wo ka sa wonti ase a ho na abeti Ebusua yentoa kasebo no so ewa amanefofro mu bono mantemu soafo eye onmonyamfo Joseph Adai Akwabo World Cup de wo fa ne bi na wode atodwa ya wo kire mu se traditional leaders no eye nananom hemfo atrankonwa ene ahemafo no wo momo aban se de be ya galamsey no wo betimi etu ase wo se yemfa ho se ye kyewa se wo sika se uniska se wo yetuntum ye kokko ye de wo bekọ na wakwa kotwa emfie ne bi se ye di wasam ne yehu se wodi fo a na chese straight away se de ye chema wuntumi no enu akwa so no wo monam no wo mo se sa de we ye ekoso no yade bi ye hadwene sanse galamsey no ya kan so eto da se ye ka ne du wo mbeye ne du enti se nananom so wo mo aban no sanse wo mo nansase no wo mo teso nana de nsem we nyina etu dwa wabra wodi dom anim eka regional minister ehom na wo mo kọ share impuntunyuma hodo bi a ekoso ewo ne mpotem honom na wo mo ye chips compound bi ewo asampu afe wo mu si 6 classroom unit bi ye ne ICT lab hodo bi nso waboabo project ne bi koso ewo Kenya sene miame ya hodo bi a etete saa adwumadie no ase na regional minister edisansami etudwa na we kire His Excellency John Dramani Mahama na ni eku rowe ho ana ya ba yehu mo kwan no na kwan no ya disu abedru baabi am say edru baabi na me driver ne police kasa say aha e wo say ye hwe ni etwa kwan no so ye nana ye free help e mehwe na afidie bia wo se ye de ba kwan so ye de betwa so kakra e ma mo bia no ye behwe na ye de aba ni ya betwa so kakra ama nana gasha mo nkane ano mo ma ye mre kakra bi ye ne contract ano e kasa e che bia masia ba ha bio no na promba ene ya yekutie yeyi eye onmonyamfo Joseph Adai Akwabo wono na ye bono mantemu soafo na wakasa wiye no wakakire nananom se project ya wo mo eyeyi se wo mantimi amwa anhwe so yi a enko wiase no de wo haw bebre ene beba sanse adwuma ni bi wo hono a MP ba beye MC ba beye afe ba ko mfie mienu ntem se wo ko hono pa na hwede project na wo ma yesi wo no aya ya na etia koma se enka obi kura se wonsan konkwa ye bibi etisa eno so wodi adesrede eto nananom anim ana se obi da she kwaye mu a betisunan se ne mu na mo beba beka ana se mu na mo beka se mu ntiase a kwaberia am see it wanchi kwaberia na so beti no na garantie na oso yi pa ana obi ba ha no be boss regional minister ana se regional minister ni mu a ana mo nche no wa monche no na mo fa no ko ma police o mo ba mo ga ka so bi wo pani bi wo plan ene so mo metu garantie a monche no na no mo was na ma mo kwan se mo be che no mo che ni ya na mo de na ma a police for president area de garantie mo ye pa na futu a me de ma mo so we de ma da wo ma wani na no bi mo so garantie no bi mo shishase na no so mi ya wa na chewo na se mi ameni garanti aban be chene yade makombra kana se munsu mu bi mu garanti a nyawa mecho de chewa nana bono mantemu soafo onmonyamfo Joseph Adai Akwabo ena wote se woni yamani boni na agima no pambo edi nkomoyi na ninu aba akọ enso wa asante bantam mo
one your friend Dr. Frank Amwakohene, one on the Casay. Waka Metropolitan, Municipal, and the Assembly was Santimanta Musa. Baby, oh, baby, Bruno Regional Minister and Amia. Wogusu the speakers is you, Yawamoka, nay, Muramo. Now, amount for Sandy Omu 2 Galano, our Santimanta Muno. Waka MDS is a woman in Uncle Mum. Now, Omamua, Emma Galamse Tuno. Woman to Asia cry. Now, Wogusu Wakas and another Bedu or Huntino. Obamodia Church and Semu, and what I say. Sa illegal mining no say yensu yensase odoman koma ne ma papa wode ama yenyina emfudie nyina wo mutugu na kakwabra ne betimi akose baabi a yedua koko wo kotu koko na to agu akoyi asase na yase ne wa srade a wona yase nyina wo koyi ni nyina wo wia na wagya to wo saa wo de anka kataswe wakofa wo kofa no wakataso wo wie ya wagya ne ho ase adwombone wo de akwato asase mo na eno nti sene omo fum fans ase no eto nsase mo na no eno woka de a kire MMDS ne se wo bia mfa ne honyim na mampani mahama ba wo ba ye wo ba ye se wo beboa agi yensuo yenkwaye yensase wodoma nkoma ne ma bia wo de a kye yenyina no wo beboa no agi asi wo breko a yense no na emom so egusu kwaso no de it is incumbent on you some beboa mampani. And then we review the issues as happening in the region for the first to the third quarter. And definitely a security review. The issue came up strongly with illegal mining. And beyond I realized also that there were 23 cases of drowning, including children and female and some adults as well, which has to do with the uncovered pits from the illegal mining. It has become a very key concern for NABNO and the security agencies. Yes, the government has institutionalized NIMOS and funded by central government to help fight against illegal mining. That does not mean that the MCU should fold their hands. Yes, we understand that their common fund has specific allocations on what they should use those funding for. However, they have the responsibility of showing evidence of having reported whichever illegal mining that is occurring within their districts. Common fund no eba. Yes, that at the target to home. Monfa 1% and Faha, Monfa 5% in Uncoma PWD4, Monfa we inquire health, Monfa we inquire. Nanso, Mubeti Miami and Hua Enya 0.2% to be a Monabaqua site aqua pump warm, not be to me. I have fine. Odamian for Frank, I'm going doctor. One day attending Casantimanta Mosua for Bawa Bedu, and I didn't come in a buy. Na doctor Edin Samu Etu Jano Wakasa Efa. Kronkumemu ene enkania jumedi ahodo ya aban no edie ne titupa e wa santemantam honom wode to dwase emre bi atwam na kronkuma bi e wa Shanti region akọ honom a na nkania ho asem na kwakwaye den de amom panso ne wo mo ba ye wo matimi aboa ama sa rural areas ni nyina wo menya nkania ne bi afei amafo nyuma schools ahodo apomden atenaye ya na wo nyina wo mo fasa wo ha wo no ene ne nyina no akwakwaye niema bi a atwamu enti esese NDC aban no ye bo wo mabaso yie pa na we no kra de ahyase nie Ghana fontam kutu ntitu ne asantemantamfo na wo mo hye nsakire sonko a wo mo ede ba mantam no emu eno so sei ene wo kan no. After ECG presentation, they will say revenue generation is one of the areas they want to step up their action. But there was a question about meters, the war system, assembly members meter. What it means is say, some meters no amount of fear, or so. And so there was that question of carbon as meters no possible system in the first place. This is the problem because meters no meters. So what it means is say usually election periods, meters no church when there was a nearby. They've given us an assurance say they have meters in stock. Who was assembly members for meters can apply to them, they come and replace it for you. Maybe a near educated this is no more near educated or more citizens on the need to oblige this civic responsibility. Beyond that, will be more into digital platforms. They do to use your phone so and all that. Many of them are not system. The only man say Bosumi aso ya do like do ya printed up do wo fi and do no so bi wona say Bosumi lo so na ya me du ya we aya santemantam so for Dr. Frank Amwakohene Sharon so mpaka se no ne e friend hot bite anwumre de no free no onum ne fa de kwa kosi se ya ba sore so na fa adwuma de nka ya to aso free no nso de ama wo no eno ne de ma wo midimafo ba center na dawroma eno aso ya sene se ya mfa kase yi emfa mre wo san se
wadwene ho adwene wo mpom den ho nti no wasebra na yade bia ehye kwa na bia so no wenyi mfiri ho emfama wo just hot kenki eno so bo yechidom am yetimi asom wo pa wo a wo ton dokoro ana wuri dokoro ho dwa no just hot kenki ena me kamfo de ama wo kotu bi koton na eyade a oton a sikapuduo ubenya bi agubotom wo madawroma eno ma so yasene mayena ne ye ho sima pemra ye ba kase ne beto aso de ama. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service, our SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesati Kwambo. Onyankopon di for wastrano ewiye brim, and amnensaso ama onyankopon reya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We no butaiti to SOMPA First Service, our home a TV program keke, a bra or so near Sasishia, a bro Yankupon Kasa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawu Hoda, a Yagada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawudanina Sheradens. Na erade beye Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby ena adjujo na de friend the premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hye wo fa baby na adjujo kidney problem prostate there eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy here e na Accra hanso so there wo mu giamu ankasa e wo sprinters there friend share signboard no hudu na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fua Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui. A hona do one aircraft. Hey, and this Accra and put them at the mo. And yet the Muampa. The said Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Abasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Means send the 2 months and 8 years canon. Me connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa pege mu ama hodiam bam connection ne mu de we wo de ba de kro stroke nso de wo fa no small chese agidi wa hu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244774282 number 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for Newa. SOMPA TV. Emma Aketuapa. Eno kwasem Emma Aketuapa. Yedin sem no ekwa akowie ewo amanone. Wa amanone nsemu no ye kwa akopie mu ewo eye avalanche area ho. Na we no eye baabi a wonom a eforo mepo sanka watimi hwa afaja to twere hoi. Eno we anya se esi ho etwere ho. Wo betimi aforo fiti ase se ya de aforo akosi afaja to ne mama so ene na pampempe. Ukopie mu ewo daade bipo ye wada swanse ya wo metimi afa ho ne nam ho saa no ma foro no ma kosi daade bipo na pampam na za kopie mu ko bipo no so kra de a amanfo de parachute and paragliding ede free ede sani wo mo betimi afa ho ne nam kwaye no wo mo mfudu ye wo mo de wo nsa no wo nan bobo ho se ya no ma kwa kopie soro ho na saafo ni bi ena wo no mo ko ya
we Pakistan de no e wo ho no na wonom kwafro ye na nipa du na womo di animu womo di mu a womo ko na womo ko no nipa wono na edi animu pa wono no ofri Nepal e ho no wo no a womo ni womo so no de wa bene pa he bi potintin bi e wo wiase bi awafo je ne wa fa jato enko a na bi a wo ma ho Kilimanjaro kra akwafo na ye frɛ no Nemal Praja ni din no a wono na wodi wo manim a wode wo mkoye na bepo a wo mkofo na ano ya wada enre ya yi no na ye 8047 meters wode ko ayi anamontenten no a 26400 feet wode wa hwe na wone kofo ye wo mfo wie ye no afi wo mko num kodu soro ha na waya aka we ayi no captain no di anim no Perja no wono de wagina soro ho wo mu aka wo hwe mu a wo hu ene wo bo hwe wɔn bo hwe no wɔn kɔɔ ya wɔn hu wɔn o ɛhɔ no wɔn frɛ nkorɔfoɔ ɛna airplane airfine club foɔ wɔn wɔ Pakistan wɔn di mirika de drones ɛnyɛ ne yɛde mogya kɔ wɔ Ghana ha ne bia wɔn de yɛde cameras ɛde kɔ hwɛ bi po ya ase hɔ sɛ gya wɔn bɛ hunu wɔn a afei ɔhɔ a wɔn to yɛn kra so yɛn hu nipa nan wɔn nyinaa gugu hɔ afei drone kɔɔ fam a wɔn kɔhwɛ a sɛ nipa mmienu ɛna body pass ɛnso san gugu nkyɛn ɛka ho mmienu a wɔn hu wɔn no wɔn di nie Nadira Ahmed Abdullahi Al-Hati one wa free Oman ankatina hwae ena ba ko ya frɛ no Per Bahadur Gurung enye Gurung one wa free Nepal ɛhɔ ba bia wo mo leader ne free no ena wadi akire akwa ye bia wono de fofia ntota no adwade ho abamo wone aka no wo mu guso hwehwe won na wo mse won ya bre dodo ne won ya bre wo mu hu several parts of the body pete ho saa nti wo mu hu se bia sisira kubi na etefa ho na wabawe bi no akọ no agya ne aka ho a enti wo mo sisa ne nyina ka bia no manya nipa ba ko menya na identity no am de aba bonten na emom wo mbesa bato aso kina sabe djuma yani wo ya djuma wopon enti wo mo firi ho akọ na nyame ya adoma kina woni aba bato aso sabre ya ye ka se ye sa Alfine club of Pakistan no wo mo ka kire yen se wo mo hunu movement bi because wo the GPS tracker e wo members ne me ensa ho wo hunu movement bi ntia kamera se wo de wo mu wuye na saa miensa no ba ko ne Preja yo na Preja yi nso wone wo ma na ehwe mienu aka no e wo hefa wo mo ahyeda e wo ya wo mo nhyeda hunu ba bi e wo enu nti wo mo de adu prekwata ene ne na mu hwe ba bi wo behu ba bi a location ni wo rescue team ne say e kire kura no wo mo asa hunu ba ko bi a wono ne tracker no wo mo asmash enti say tracker na say ena no kura se wo free suru ba hwe for sa no ena enam so ama movement no aye glitch kakra but wom gusu aye a wom hwe ahwe se anya hwe enkosi se china ebeduru de na wom ahunu ba bi a wono aka no san sa abre de weather condition wo ho no enya papa afei wom hwe condition of the climates ya wom de drones ehwe ye no a last person a wofro ye no wom hu chede hu ba bi a wo fa ya wom betimi adi ni nso anso akohunu ba bi a wo betimi ato nanso wom kire se wom gusu wom hwe ye communication pania odi animu dendenden Naila Kiani wo kire se chances of survivor ewo saade we say mu no wotutu ani na hwe as say 24 hours ye twam no de o chances of survivor no very very slim as a nylon ahoma wo je say wua ne wen bewuo enti eni aka na de abusuafo nso om ho de na se ba se o mawu a na wo mo de aseda de amanyame we so na ye na anwumre yi kase no na ye de brawo no ye de nyina asie ensam a ye de wonto ano na napaso bie ene se NPP aban no wo mo de atudwa we kura de amanyoku NPP amanyoku no wo mo de atudwa akire mu se ekwan a ye fa so a ye sign said na tamakulu atuo no niti ho se entansa ye de abon ne 10 year jail term a ye de ma no wo ma saniti ho se won fa ne hu konkodi wo mo nte ase eti kwan bia so a wo be pratentrene no wo mo ebeye atane general class of be pratentrene de amamo enti de mu nkama ntom yem ne mu osura de bi sa hwe ye na maame no wo kira nkwa wadwane Africana na wasan ko ti Supreme Court wanya ne ntem dom dodo no ba no dani e de atudwa se sese ye hye ne ekosoa ekai osagefo Dr. Kwame Nkrumah na juma obeye ye ne legacy awuja ye ne yenka kaya bribia se de be ya ebetimi akan ye ho ewo ya na muntu se wo man sabre ya adwa safo to park wo mo gusu a wo mo bro egusu ewo Independence Square no
ukopiem wo State House anim ho nso a Ambassador James Victor Gbaho na ye ne ye ne empanifo bebre akasase Asante mantemu soafo abo NDC aban abaso se wo matimi ahyaboa na enyina monkane akokro nkuma ahodo bi mu amre bi atwamu no na wo mo ho kire wo mo e wa Asante mantemu Ghana Standards Authority say every October 1 o the vox isi Ghana ha ya ma wo mfa nwura epono so kra na ade aba bedru Ghana ha e na ka ase aye damage goods ka fun ya amesesa begu yeso wa Ghana ha no nya ade a wan bepene bio we ni nsama ahodo bi ye ka ho amono ne de ka ho e na ye de nyina ebe sommo se hot bite kasebo a ye hya ase nunum empemu ye no mo ye de ensam ne baaye ADWOA ASARE enimidin mene odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma medimafo ba santa na so ya sene ma just what kinki ebo ye chidom na so mpa nkra bata ne nyina je nsem no ebo pete ye adanfo pa radio France ahinkro pari mu wo je nsem no na radio nkaye ne nyina wo mu nyina so je ye ebo pete ye de wasi dwuma de nkaye eto aso